Yɛn akwaaba de ba Golden TV GH so. Yɛka Golden TV GH so deɛ a, wonim sɛ yɛ nneɛma pa nko ara na yɛde brɛ ahwɛfoɔ ne yɛ tiefoɔ. Na ɛba sports nso deɛ a, sɛ yɛ amanɔne nsɛm, efie nsɛm, all the latest news nyinaa no, Golden TV GH so nko ara na wobɛnya no. Yɛde ani ahwɛ mu wɔ Hearts of Oak asoɛeɛ nso a, wohu sɛ ɛnkyɛ biara season ɛreba abɛhyɛ aseɛ, Hearts of Oak ɛnni coach. Ɛwɔ sɛ wɔpɛ coach ansa na season no ahyɛ aseɛ, 2023-24 season no ahyɛ aseɛ. Na seesei akora mpo a me ne wo ka sɛ ɛyɛ technical director a ɔfiri Netherlands, Ryan Hendrick, ɔno a yɛsi ano ɔhwɛ akyi de ama Hearts sɛ Hearts fo bɛtumi anya coach a. Na seesei a coach bi na ne din ɛretɔtɔ dwa sɛ ebia Hearts of Oak adwuma no, ɔno na ɔbɛtumi aba abɛfa ayɛ. Khalid Abid, ofi Tunisia, ɔyɛ top coach paa, coach bɔ ne ho mmɔden yie paa. Na saa coach yi de nsɛm bi ato dwa sɛ Hearts of Oak atumi de dwumadie ɛhyɛ ne nsa a, ɔbɛma Hearts of Oak asi wɔn dada mu biom. Hearts ɛbɛkenya wɔn ho sɛdeɛ first no, na yɛka Hearts of Oak a, yɛba match winning ne glories ne biribi saa no a, Hearts fo etumi ɛwɔ mu ahoɔden yie paa no, obɛtumi ama Hearts atumi asi wɔn dada mu biom. Nti no, sɛ Nyame adom na wɔtumi de club no ma no a, obɛtumi aboa ma Hearts of Oak ɛba abɛnya ne ntoma pɛ afira. Na ɔmfa nsi hɔ, ɔsan de toa so sɛ, anka yɛhwɛ Hearts of Oak club no a, anka wɔkɔ Africa, wɔbɔ wɔn ho mmɔden yie paa. Hearts of Oak atumi agye treble. CAF Champions League, Hearts of Oak agye ne nyinaa bi. Nanso seesei a wɔhwɛ wɔn koraa mpo no, yɛnhu wɔn wɔ baabiara. Last season, adom bi na ɛsɔ Hearts of Oak so, ɛnyɛ saa nka wɔkɔ relegation. Ɛtɔ so 12 ɛwɔ league table no so. Na wei na ɔde nsɛm nyinaa to dwa sɛ Nyame adom tumi de club no hyɛ ne nsa a, nea ɛtoo Hearts of Oak last season no, ɛnyɛ adeɛ ɛbɛsi bio. Because saa 12 position na Hearts of Oak ɛtɔɔ so no, wɔn so sen saa position no. Anka yɛrɛ so a, first four deɛ, Hearts of Oak wɔ sɛ ɔbɔ Rome. League no kura mpo no, ɔsɛ wotumi gye esi wɔ serɛ so. Nanso wei nyinaa ntumi nsi a, Hearts of Oak atumi struggle yie paa. Adom bi nti na wɔn ankɔ relegation nti no, sɛ Nyame adom tumi de club no ma no a, obɛtumi aboa ma Hearts of Oak atumi anya no ntoma pɛ afira. Na ɔsan toa so de nsɛm to dwa sɛ ɛnyɛ sika nti na ɔreba Hearts of Oak bɔɔlbɔ kuo no mu, nanso ɔba abɛboa ama Hearts of Oak atumi akɔ akodin yie paa na wɔkɔ Africa a, sɛ ɛyɛ title wɔbɛtumi akɔgye wɔ Africa de aba, sɛdeɛ wɔbɛtumi akɔmpete yie paa wɔ Africa, sɛdeɛ Hearts of Oak ɛbɛtumi anya no ntoma pa afira.